OKFM 101.7. K101.7 FM so any Branson say ye a motivational message e banano e this way chocolate drink and boye chidom. And the message I made Emma wanna be hopeful in spite of the bad news. Be hopeful in spite of the bad news. Na say ebi ana wate asem bia enye de na so ni nyina echi no nya awrehemu na nya enida hobi na enya awrechichire bi se bibi papa bi ebesi. Enti nya se enida so bi wo ho. Enidaso bi wo ho e wo musa mate bibia enye de nanso medaso wo enidaso bi se bibi papa bi ebetimi efi Nazareth abana mami fa story bi a de maum BET e wo America mem wo mu ye dwumadie bi a se talent hunt bi wo mo mutimi todwom na wo mu ya no ma select wo mo ya ade pa wo obekọ wani wo be number 1 no na wo watimi ababenya basobọ kese atimi akonim e wo music industry e wo America no na talent na ekoso no e na abayo bi di ne ho ko hyemu bi wo de ne ho hyemu no wo selected the first 20 no no ye 21 enti yan selected na akato na bro na nka aduru ne so na wo ye number 21 eti ye selected first 20 no and na ono ye 21 ye yi ni free mu wo se bro okodu fie na ne wura ho nanso na wo hope se watimi adu 21 nko ade wa ye ade eti na wo da ne nyame ase na wo man nsa so awade mai meda wase se impo talent we aduma chede ekuta mi na menim se me kosa awards yi anase dwumadie yasi anase talent hunt yi kura no menya ba bi aduru nanso wada romanti metimi komanim ama yetimi yi nipa be yaduonu baako a na meka ho nanso ne ye penipa aduonu pa enu mpo erade meda wase eno no de abayo yi ne nyame aye ene na wochi ene onya call opiki call na wo se de woto so 20 no wantimi ama enti ye penipa foforo de na hyem wonso so na wo ye 21 eno nti bra ne yemfa wonka ho abayo no se ne ho no de na ye na ye bebre ena wo call ye ene de ne koka the first 20 no ho enti first 20 no ye de ne ka ho na wo mo ehye dwumadie nase na ye hye de obomodi ye hwe de obomodi ekowi ase no na wo bia no wo ye number 21 na wonka won ye yi na free mu nanso na bamuamuo in spite of the bad news no na echire de otoso 20 no ama no a ye de ne be hye mu no ono ena dwumadi e course no wodi nkonim die bi ba ema obeye winner ema sika na daso ene enimonyam hye ne contract na sa bai wo yi enenyaye na nasem bia wo kan ye ne say be hopeful in spite of the bad news wase koso anya enidaso bi se bibi papa bi besi emfa woni asem bia watie ebi se ade a ekuta wo eye enidaso a wo eno nti na wo read the Bible no kwa Jeremiah chapter 29 verse 11 was say I know the plans that I have for you, not to harm you, but to give you hope and a future. Onyame so bema wo enidaso no asan ama wo dachi. Ena wonso wo bra na wo bo no hia so benya enidaso. Wonso bra na wo bo no hu hia se da bia. Wo benya hotoso bi se bibi papa bi besi. Say ye ka hope ne say expecting that something good is going to happen to you any moment. Say ye ka so obi e wo hope na nipa no wo enidaso se bibi papa bi betome. Ebre bi eda manim na se ebre eda yanimu ya bibi papa bi besi asem papa bi eba ekwan bi ba bebie ne mepe no epono na atom na eba bebie adwuma na mepe ne menya awo na mepe ne menya madwuma sam ne misika sam begina mewie school mepe adwuma ye ne menya eno ne efa ni hope enti wo hope ya de bi ne kwansa wo ma ne to apen ene kwansa wo ye hopeless sase woni da so nyina asa na ase wabamu abu ene me wo ha me hye wo nkran se bibia bebo wo a enye wo hope se bibia bebo wo enye ni da so a wo se bibi papa bi ebeto wo se ene wo sori ya ka kire wo se ene yesi na watchful from ene ye dwada bibi papa bi beto me good news be eba ade echi na se hwiensi asan ka biem tese wo wa ye wadwen se wo hope no wo aye se cage a wo hyemu wo mfiri mu na emfiri mu kina emfa wo ne bad news a wo betie you will continue to be hopeful and to share ne mu say something good is going to happen to you na watchful fra yesi mu ene ye dwada onyame de nkwa ama onyame de dafoforo bi ama wo share ne mu say bibi papa bi besi wo se ene bibi papa bi besi wo gina wo mirror ma wo se ene meti good news ene ba bia medru bia se pono moto a onyame ada romanti epono no ba bie adwuma me kwa akopɛ menya awo me pene bebem ene me ko dwaso ye beto ma de tomatoes ne ye beto banche ne ye beto meko ne ye beto ene bibi papa bi ebeto me na wo de wano e ka saa de na ebeboa pa
ɛna se bia enne wo ka saa de na ebi ade sa na wo ehu bibia eno nche se no ano no wo waye wadwen se emfa wo ne de besie emfa wo ne bad news bia wo bete wo hope ne de wani da so ne de wo nyam nne enyam kina enti ade chia be hopeful na watch for be hopeful next month be hopeful and da so ne ekuta wo saa wo de wo su nyam da biara da ɛna de to so biem tuo na mo ade na wo pɛ ne memfa ne sɛ wo wie sku a wo pɛ adwuma yɛ wo wani da so sɛ wo adwuma ne bɛba ɛnya wo hyɛ dan mu no a wo de wo nsa hyɛ wo dam refa mu na adwuma me bɛba wo wani da so no tu ɛni da so no ho na mo ɛsɛ sɛ wo gidie bi na so wo ntu na mo na gidie no awu enti take a step of faith and the application because and now one hour park hospital and the doctor couldn't get home ye bibi a excess wo wani da so ye bibi a chese wo gidie maintain na ɛho hia pa so obi wo wani da so nenso ne ye ne wo ye ne ho ne nkyese ni da so bia wo ho nenso sɛ wo wani da so a ebe show wo attitude mu sɛ wo wani da so a wo ne ye ene usu ene wo ban no ebe da di etu betu na mo wo sa ani da so na wo anase hope ne kuta wo no a wo wani da so sɛ bibi papa bi ebeto wo no ɛna de to so biem bomodian sɛ wo pia wo beye wo bia doye if it's a bible say you reap what you sow wo Galatians chapter 6 verse 7 ho eba no enti sɛ de wo dua eno na wo twade a adenti na wo nso nkoye obi papa ade bi a wo pese eto wo no wo nso koye obi bi so hu saa kindness koye obi bi oba wo pa wo obi a wo tankoranta ade bi na fa koche no eye gidia na mo na wo ye no wo ye papa bi na eye aba papa bi na wo dua na obetwa so aba ama na koye ade bi wo pese sika bi ba wo nsam a koche obi sika wohu enti enye se wo wani da so no na wo de wo nya hwe tu anamo bi na koye obi papa ye obi adoye wo ye obi adoye no ebe bie kwan bi ama wo efi se onyame asema ka se de wo dua no eno na wo twa eti bia wo so wo dua sika wo obi abrabo mu no na wo so onyame bie kwan ama wo ebra wo so wo bie kwan ama obi no na wo so enema ekoyi ama wo ebra wo kan sem papa wo kan kranhyade ama obi no obi so ka bia ama wo obi wo ada bia wabamu obu every say ensem afiri wonu mu ba no enye ebede woni da so atimi agina eti wo so kansem papa fa nkrofo ho enye se wo tena se akonkonsa ne nantintwitwa eno no da bia you will be depressed every say ensem afiri wonu mu ba no enya kono eti sa wo pese wo wani da so se bibi papa bi betomi a wo so fa bibi papa bi ko obi abrabom every say de wudua no eno na wutwa na de etwa to ebra wo pie no nipa bia wo behia ne bia ye wadwen se meni obi abetena yie meni obi abetena yie menkoye wo bi bone menko chatron to obi so menko chiche obi nanti menko wia obi sika menko di obi ho konkonsa enti obi a mehia ne bia no me show kindness meda ayemuye a kire sa nipa no e se sa na me pese ye me wo pese nkrofo treat you well wo pese obi kan sem papa bi fa ho a wo so kan sem papa fa nkrofo ho eti na wacho foforo yesimu no nya aniswade ho no foforo kra hwese bibi papa bi beto eti wo so wo kɔ no wo de niema papa ena be man nkrofo enye se wo pese niema papa to wo na de wo kɔ a bone ena wo to man nkrofo adapacha ene atemdidie ene konkonsa ene nantintwitwa ena wo to man nkrofo bible si de wudua no na wutwa eti de wudua no beba woni da so no enkosi aga eti eni da so bia beba mu a na ejina wanam ntu a wowo wode wano kansem papa fa ho wode wano kansem papa wadwuma ho wode wano kansem papa wukunu wo yire ene wo ma ene wo fie wode wonyame enhyira egu wo so ebra bible so wode enkwa ene ewu ahye wonum no a wo ka enkwa ebo abrabo mu no na wa make sure say wo pia bontene a enipa bi a wo behia no wo de san kwa na nebema no onkodua ababoni bi emetwa bibi bone na bra wo yesa no wani so ade hunu no ebetimi abam. And to today be hopeful in spite of the bad news na won so be kwa bonten na wo de ni da so amankrofo ebra wo de nsem papa ene yedie ene ahofama ene nkranhye emo manfo na wo mabrabo efren munyam mu akwa munyam mu me kan wo say okay 101.7 FM so and na wutie ade achia bia adwumadie okayfm 101.7